Abusafo na so asan hia mu biom. Na nkomo na me abusafani brown boy na na comment section no ebi ni pese omo na me ko se ntokwa na ye kurapemfo na oni asantofo konye omo kran ye omo nko a bantie na pese ye clarify na ma bi abusafani se America Canada na mafo bi se ntokwa na ye kurapemfo tokwa na omo nji tumi bi afi asantofo pese anka wo brashu na ene ye konia ye ba be kan so. Yo, ichia atiufwa omoshe kurapemfo omo wa mano ne Ghana fana nyina. Mede na menya kwanja ameso menemo eche abakwa sama we kurapemam na mpa kasa na meka edi kanu man kasa kurapemfo nko ana kokon so mu betie ni ya meka se asantefo ne ye o madwo se omo be fia fire so afi kurapem enkran ko afa bonano omo timi twi fire so de na che se o maji hanu nyina aboso na santokwa no 1824 na santefo ne abrofo ne fantefo nya oku na omo kum Sir Charles Makati 21st January 1824 Okay. so kono kurapemfo ko obi sabro no na ohene a oteso o kurapemam ye adodanko a odikan na ochehene ye abuakwa na dokuya na no so odi eho no na wokọ achim kotoku na ye na ajimai di 1824 na ye kọbọ a ye fandefo no eho na ye kurapemfo eche ye asantefo osanyene a ye fra no kwaku obiri e wasene sabre no na ajimai ye achim kotoku ehene eboai ntina e mampo hene a ye fra no na anoba asesreku onu no timi kum ye sa osafo hene no nti Mampo akuyafem mampo no na ma ye asante hene ose ya wakuto ye na adwen se so matimi aku se Charles Makati dia na se ye so yatimi aku ye omo asafo hene oku obiri dia omo be hwehwe ntokwa so onu na de ntokwa no ba ya. nti obroni a obesi Sir Charles Makati anano no ye na adwen se ni asantefo na kum Sir Charles Makati se omo ahwe na omo ne asantefo anwie dia na che se omo de omo nsato yeso niema eba ya 1826 yetimi di nkonim no abro obroni no ne okuapehene na adodankwa ofre meeting ewo Cape Coast eya ahemfo ni nyina aye enkran achim jeze omo wopo na no nyina omo ko meeting no na adodankwa wanfa ni ti ama sezesi ano santokwa na omo ne asantefo no onku bio nti obroni no tu ne nan eba ha ene eye na adodankwa odikano ebehia okuapemam nti sese ya omo ye no se na ompese obeji atum nti wo hwe ne eba ya ema okono eba ye okuapemam po hene na no ba sesreku nti tama ye meeting no sese ya omo ye no se ne anti a yetimi di akuapemfo timi enya asantefo nkwa no sese ya omo ye no se esese asantefo ba omo ba no ese yetimi hu okwan a omo befa so ne abaku nti ye kwan be ese yetimi kope omo nipa na obekire ye kwan a omo befa so re aba nti okuapehene etu asafo hene ba ko fi tutu ekropon eka mampo hene na no ba sesreku na oche hene eye na dokuya no enso tu
ɛyɛ Akyem Asafo Apadwa ɛne Kukurantumi Asafo henefo na ɔmo kɔɛ na ɔmo kɔkye ɛyɛ Asantefo Asafo hene baako ɛde baeɛ sɛ na yɛkum baako deda ntom kɔkyɛ foforɔ ɔmo na ɔmo kɔkye ne baeɛ nti ɔno na ɔbɛkyerɛ route a ɔkwan a asantefoɔ no bɛba ne yɛn abɛko nti asantefoɔ no bɛba no na ɛkyerɛ sɛ yɛnum ɔmo plans nyinaa ɛno na ɛma akuapemfo ɛnya saa tumi no nti ɛyɛ Apadwa ɛyɛ Akyem Apadwa Asafo hene a yɛfrɛ no ɔfen Aboagye ɔno na otimi kye saa asantefo Asafo hene no de no baeɛ na ɔbɛkyerɛ Asafo hene a ɛyɛ den ade ɔmo di ɔko ani nti 1826 7th August na saa ɔko no esi yɛtimi gye saa tumi no fi asantefoɔ ntam nti ɛnyɛ sɛ ɛyɛ akuapemfo nko a ɛna asantefoɔ no ɔmo nyɛ nipa a ɔmo ho dwo na ɔmo nim ako nanso sɛ ɔmo ba so a ɔmo ba ne mmarima mu saa na ɛte nti menkaa sɛ bi a ɛyɛ akuapemfo nko a na mo ɔko no deɛ wokɔ ne a wobɛnya wɔ mu no mintimi nkɔka nkrande ɛna mintimi nka obi de na nea yɛnya wɔ mu a na ɛnɛ yɛdidi ho adanse sɛ odwura no a asantefo ɛtwa no a akuapemfo ɛtwa no ɛyɛ asantefoɔ de ɛna abɛdi akuapemfo nsɛm nti na asantehene ɔntwa odwura nti ɛyɛ abakwasɛm a ɛda hɔ ɛndeɛ nea nkranfo gyeeɛ no deɛ ɛyɛ ɔmo asɛm saa na ɛte Timpacho nkurɔfoɔ na mudi ahyia comment section wɔn so ɔna reply na busapani de aba no nti wobɛsa bisa question bi ma wo nkwan so bisa any question na tiaja ɛna yɛbɛkyerɛ kwan yɛfa so a anɔkye bɛfa anasɛ wasantehene bɛfa anɔkye adamfo a okopie mu yɛbɛyɛ no ntɛntɛm na yakɔ sɛ abakwasɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔsɛ tutu na ne maame onyaba nti otufi asanteman mu obepue wɔ okuapem mu saa mmerɛ no na yɛnni din a yɛfrɛ no akuapem nti na yɛ ɔkre ɛne guamfo na beaeɛ a ɔbaeɛ yɛ Adukurom ɛyɛ tutu bosom so na yɛbɛyɛ adurode maa ne maame na ɔde woo ɔsɛe tutu saa mmerɛ no wokɔ abakwasɛm mu a na adanse ɛna na ɔmo di hene ɛna denkyirafo bɛgye tumi no firi ɔmo nsam nti na kyerɛ sɛ akamfo no nyinaa ɛhyɛ denkyira ase nti na asante ɛsom denkyira nti yɛde ɔsɛe tutu kɔsom wɔ denkyira na te sɛ nea meka wɔ video baako no ɛyɛ Buamponsam ɛyɛ denkyira hene ne nuabea ɛna ɔsɛe tutu ne no ɛfaafu nti ɛwɔnom no na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ wɔpɛ baabi fa nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɛ n'akyi baabi a yɛbɛyɛ adurode maa ne maame a yɛde woo no nti ɔbaeɛ saa mmerɛ no na akwamfo ɔbaeɛ na akwamfo abɛdi yɛ so nti na ɛha bɛyɛ akwam saa mmerɛ no na asɛ sɛsrɛko nti na ɔkɔmfo anɔkye fi aprɛde sɛnea meka wɔ video dada no mu no ofi hɔ no na ɔbɛhu ɔsɛe tutu ɛna ɔno kaa n'asom asɛm kyerɛɛ no na ɔma no hu sɛ nipa yi onim me so watumi aka ne ho asɛm nti ɔfaa n'adamfo saa bere na ɔsɛe tutu kɔɔ nsu bi mu a yɛfrɛ no Ntwɔnkren wɔ Adukurom ha anka ɔkɔ akɔyɛ ɔware no bi ɔyɛ koraa kɔduu baabi nti ɛhɔ na ɔyɛɛ nneɛma bi ɔkɔmfo anɔkye na kɔ anasɛ ɔsɛe tutu na kɔyɛ ɔkɔmfo anɔkye nti ɔne no kɔɛ nti ɛhɔ na ɔyɛɛ nyankama de bi
man. Nti saa nsu no obedu kuroma. Eye bosomu a ewo kurom ha no efiefie mu no saa nsu no yemfa no. Enko sa efie bia mu. Na brono na saa nsu no eye omo dia no anu nsu no de enhye brono no kura mu. Di na anumfo no te eye asese so. Yes. Ewo eye okugwafo dia. Di wona osei tutu ko no wode anumfo no ma. Di sabro ni ehye ancestors rekwase di untimi ko ba bia unko hye na se. Ekwo na ma osei tutu di hu ancestors rekwu. No de anumfo no ema obo ho ban de osei tutu de ko Kumase ansa na omko chichire osa wo denjira mudi denjira foso ne santimai ado omho a eye omunsum denjira bio di eye okonfra noche nti wo hwa sabia no wo ko asese so ansa na obedu asese so no po bi wo eye okonfra noche po ho na okugwafo no omfo ohu na nsuo bi da po no a nsuo no ukọ samiri ya uhu na mo se edubre omkọ akofa sa ohu na so mu gunsa pe na nsuo na puri no masa. Okay. Le nsuo ni friend say nsuo no na me yura fi ni because enye nsuo ya da ho ya mane a omo edubre omkọ akofa ohu na omo ya nsuo no ba na ma nsuo na omo de benua ogwan na omo de bekọ ho no ndi wa wo pa ya le sa wo pe we no sa bra no kwa amusa bi ma wa ne wo pe bi adukọ ya eye adwuma ndi akuapom de ya wa ba kwasem ndi wo hwa onu achi ya sante oku na achi no 1828 na plus B bai ti na chese mfa so time na ohene no asante hene be kono a oba kodi we denjira force nkunim no ono anochi na kwa ya na se ono anochi anko Davi okwa ya chi ansa oba bi yo se sata na no wofa obri nana idiad. Okay, nti oba ye no be fa na dafo no ye sa 2 million man no de ko ye okwa ye wo ha na so ye wo ha no de ko se ono no fa na dafo no koye mama na sana okoye no be fa no na fi okoye no kodi ku no samba ye na be fa no koye ono koye no suma se ode anufo no koye no je no ebe fa osuma mi ebe fa okonfa no chi ma no koye na kromu se minisa no chi fi okugwa nti kromu penifo so hwe se omo fa no obi a osumbu se enko keka na se se won se na eha no na abosum na ewa no na ya na na muso omo ju mu di nti akoye se okonfa no chi de no ono ni bosom na onye na akoye se nti na omuka se na ye engineer di ni we so ati ase timisha na bosom edoso okay edoso bia so wo ni bosom wo ni fi a no ji ni di nti ko okugwa akra okugwa no brono na okonfa no chi fi no ye fra na imped di imped no omo wo bosom so san wo if you azan ye be wo okay so ati ase saneti ti e be sheda na ya hu kwan a oba ye no be fa ne be san ye sa story ni bi nso e de matiefo nti usafo ne e de be si anum si bibi chi wa adwun so abetimi comment comment section won but e ya subscribe video no mami channel no e da masebe di eda be si anu sansuo no ye be kwa kwotran mu na mahu iso na ugu we answer na chonke na okay no mahu right na nsuo na meka se na ofi mu ofi aprede no eye didaku wona odi na chito ho okay na draw ye ho sisi ya sefo ya damasi